So for Sammy betna TV so ana radio so aye musa na hwe fa na ware ho no timi be ka de e ho de me ne nya adwo udo yire ni pass o yire awaware no udo na problem wo no ho anya se ho fantana TV so enti ono be man na wanya ade Ghana for mo kasa eya nipa na asam branche na man yire se chinchina wade na ngu asofofo ho ba asam anwumtofo ho ba asam awade kakra ye na munya mo de manu ahyem Ghana for mo kasa na se ne abeda bontin dia menya sure se sese bia bebam wo kranka be pene mempene mi se waguma ni masi bia na yawudie bi wo be ma no mu eni ntim ko sa ade won yeye na wotia ebeye wo ya oh me gina se sia me oba ne dia nka me nware ni bia mu di ntia me nware no because se me edem asem se na so timi dia edu abonten dia me timi nware o the doubting Thomas may come for a year na for spiritual and herbal center ediama adikuta may come for almost a video be alcohol watenite a one time some because a drobian cadem yes a drobian cadem what they were yari for us with me and say arena out here we catch us say let's say I understand Ghana there's a happy I understand and for spiritual and herbal center see we are or better the 10 Ebusiafo ne adofo no mtuma GH na muni eguso amuhwe munu amosomfo na ama owusa sabre ne muni me edi ehia se ya na muni se omanyimu ensem na me de ebe abesom na asesi ade asomada power so obi adna natumu kan wasem efa yenya be ma gospel musician brother Sammy na ware mu nsem wono adaroma wode abeto abonte ma manfo nya ho ebre etwitwa ne sere ne abasa arente se de wo man kase mo fie eduane enti sani abeduro no waba no so dan for so be yi nsem na no bi kire mu de oba no etu na ma wetu e de afa wade no ho na amafo bisa se aso are pe ni na ka wade de se buhwemu enti we de ma yenti adinkyire no mu bi ka me ho ne enko mo akwa abade batuma jesu ya mini aba meje oso bibi abokode nyame adom oba de adaroma ayede wade ase yes na yen brother Sammy na ware se mo de ebetu dwa ewo eye TV so no uti ye no hu ne sen ne kwan so ano no brother Sammy asem no my tie mu kakra de na de be se Ghana for say asem ba aya wo munya abote no muntie both sides ni nyina na ba ko be kana se Ghana for nyina so ni mu ne condemn da bia se se de ye fi se emafe esusuanti ya ne ye boa wo eye de but this time say as obi a time ma na chi sa na ma se be makura ye bibia na yesu na anu yam se be 2 days ni metie radio station bia na omudi na temper in fact me rehoye enye fine ye nko one side sa tie we side ni tie we side ne bua asem no me de ma adwen no na se wo be ma ese be ma krampo na onimeduro enyo se mpo bi kra koso wo fie no yire ntemu a na edi se fota se wo de betra TV so kire mu se esi akra no me yire ne kra mintimi ni na biem me nyini se betimi ni na da biem na me yire timi aka se me 0cultism na me sa asem na wo de betra TV so kan na ne kwan so ano no sa asem de minim se host no ebusa na asem ye misa no wono an de tu ye ka wari asem no de ne de betu ene me da ase sebi aware we abusua na gi aware enti no ofi se one oba ni bibia ye de na ko se ko abusuafo na one wo mkokasa na TV so de ho ye siesi aware eya me hwe TV na omom de omam aware sem ekotna o kana eya na eye me awreho igota ma o ware no enye TV station na radio station e be gina ho eje aware no sebi mpanyimfo mienu abusua mienu na hia ye eje aware ti sentiase bia ni aware ni mu a abusuafo no ho de ogina aware na chi je aware no omo ho ene yekọ ede how be no ekoto o manti so fa Sammy betna TV so ana radio so aye musa na hwe fa na ware ho no timi be ka de ho de me ne nya adwo na de ha me an sa se Ghana fo nyina atu nanu o ma no egu ne so sa na de nyame anim ne ho de me so me ye be ma ha me kakra ha kakra na unyi ni se ohonom no na wo ye kakra wo so wugiri se wo fom ye ntina ama obi aso no so because wo ye be ma yi de na wo de asemi so mfa TV ho ni we na wo de betu dwa na se de wugu oba ni ma se nya ntina amanfo atomani agu no so mo nti odi fata se ye ne sa me nim de oba no so koka wo ba bia ofasameti so say so 0cultism so Ghana for the type bia oti radio na wasori
efiri ho no eda ne tirim say of Sammy awkward because so bi akra invite ni bi enti bi ono so ho yaw ehyenimu ene bi ono so de kotena ho kansa mintie ne side de mintie ne side na emom ebia ne ho yaw no na ma oba out back kansa but say the year musa no hwe na o start yen de ho no de mene enya adwe mene enya adwe anse ne ebeja ma wakọ no fefutuo emma imbebu na ene wo mo ehwen sempo no nyame wadom na wo ma odibia bi wo nipa mu na otimi gidin a saa ensem bi se ba kwan obefa so otimi ekremu no na fa eso man yo medasi efutuo a mede be ma minuanom se awale o etam bia ya na mpanyifo kase awale ne kwa awa enye se ye kwa tintin o eniema bebre wa awale mu a ebeto o ye be ma saa time na wo se wo kire obema so enye bibia ne ba ya na de kwa abonten nye bibia ne ba na de kwa abonten eto abi kura wo yire na mu kura otimi ne tena de mo nko na ne na kasa no ma solve sa issue no entimi de futu ame ba mo se aware ohui ne kwa aware ne enye kwa tenten sa eye adwen ene de ware adwen ene de ware ebeda wase ebusia for ye twan komodin so ye nya be ma gospel musician bada Sammy na ba we nsem ene adane aduane a obi a chemu bi efe bi die no wo ne sen asem no senete no asem bi sumasem na ware mu nsem ntenka nye kwanse onfamba TV so ese TV so bibia kwa TV so a omani nyina na ehwe ene ade we nso secret obu wo ho a doctor betimi aka se ontimi nwo ba nyame etimi sisa bibia nyame ho obetimi amana wo se nyame ka na ye nokware nye doctor enti ebetimi esisi obetimi awo nti we ni esumasem se wo yire kwa na problem aba no ho a onu ti utimi udo yire ni pa se wo yire awaware no udo na problem wo no ho anya se ho fantana TV so enti ono be ma na wanya ade but ono so dia ode ka asem ne se ni na timi agina sa asem man ka esumasem nko metimi aka odem wo gina so eti obi fofra no case ni onu be ma nim se oyo awkward enti be ma ne ya odi ni ya ne se ni yire timi kasa asem no eche no ohonum kaka no anya no oba no se ya de oba no nya de ba ono no oba ne ka esi nanim wo dem wo fie ebufu ba oba matimi ka bibia kire ne yire we so timi ka kire ne nyanko nti eno de ebufu ba asem bi etimi si me no ne ebufu wo dem yesi asem na asem no kra empie biom enti obetimi aka se wo ye okot ba no no kasi wanimu se wo ni kunu nti ebufu no de kasa enti enye kwanse because of asem nti ofamba TV so onfamba hesa no bi anti se ni awoyire aka kire woni enti ono be ma no ne yire ne kasa wantimi anka bibia ono so anka ye odi bia ebe ye oba ne ye ono so aka bibi sa enti no ne ntokwa ebufu e na oba ne de kai enti still obema no wanyade yeni nim se brother Sammy oye nyumtuni a just wagidin pa ana eba sa no so a obi wagidin ne wasem epie ketekete obi ti wasem ketekete bia otimi de babontin kirem wo kwan bi so ti hu ne se ono no so kwan ofa so e de babontin no person ko nkirem na nkwa se obi foforo na ebeka ono ne suma semache because asem no se nkan nye tera dara enko onfa mabontin em say brother Sammy your gospel ono oti nyame ase no onu se nyame timi sisen bibia nti obi kana sema once a why popular de wasem bia nye ono pe obi asem timi ba e kasa bebre ukura wonye popular ba wasem bi kitekete ba obi abeka sa na wo wi ase nti o so nti ase once a we Kristo ni o so nti ase se asem bebre betimi afa no ho ye betimi aka asem kura wo na chi eso sin we enim once a ye popular de a ye Christian de sa na e ka nyame ho asem enti wo so nti ase se once a we Christian ye beka na asem enti we mma we ni bunfu bebre a onfa na yire asem na secret embeto dwa eno no wanya de me si so se wanya de so mpa na yire no cho no mo ntina ye nka se aware ngu afi se aware etimi gu bebre akase yetimi kambom so omo nje mu na omo nhwe wo fie no omo nka na ese bi asem na duru no wo ba no so danfa ba abonti abeji asem na bono bo se brother Sammy twa tro ye jan na ye jan no
enti se oba no so de be ma nipo na afuma unu wadanfo di nkomo fa ukunu unu ukunu ntem e ma no so be babo nti betwa ukunu po ana eno so oba no onya ade oho no oba no onya ade fi se wo ni ukunu asem e na sa adanfo no simu no oya ade no ope be ma no opa onfiri adanfo no betimi aware ne kunu no e be no nwanwa yes adanfo no so pe ni kunu oh ope no obetimi aware no babo nti e be gure ni ma ti se no betwa aware no obetimi aware no so kasa na oba ne na adanfo no be ko okona siesie bi ba wo secretary obetimi aware no ne ho beba ne ho so na adanfo na aware no e say so onti onpe na obiri ne kru asem ere na ho bem e be gu be ma ne mase sa na otimi gu ono ne kru ne mase ana otimi gu ne boyfriend ne mase enti adanfo no so onya de oba no hwe ne yenye sa obetimi afa no ho aware ne kru no eni asem no enya ya asem ya ekese ma me se adanfo no kra wa be mu krampo no se ayewa yire no mama Patricia oba ya bebi awo bia no onjo ne ye wanye stadia ono aba betena ware na se ne nti busafo nsem de se ne mu bie be di age yeto aso nti monka ye ho ne yenko kwa abade batimu age eso oba ba meje wo so na yenya be ma brother Sammy na ware esem ne da pa wa so obi atwetwe bie di no betimi aka fon media Ghana for ya na menti wo mase ana Ghana for kasasa no obi asiso awale ne yire bobra na mudi manu asi awade yi mu sesi ye wo ba ya na danfu ya betra so kasa gbagba bebrebe no ono peso cheta na oni kuna na ana nware da ye ntena wiase nyesa aware sem e ya asem bia ye mfa monkuro e wa abonte Ghana for pesa ade no mo yesa brother Sammy de bia ne wasem na aba no obi atwe no sere ne abasa media de na danfu no ba kika de me nyintum enya no kore ye ntena wiase nyesa yentre wiase nyesa na brother Sammy na mu no de asem yi hye ase ba bonten se ne yere wontimi ni nhia wo mpamu da biem kra se wo ba na okunu adenti a ne yere ne se wo ye okot na wo be ma mpo se esi wo no yiri ntem wo dem a ade na wo so de beto abonten obi tim ntem asem nyame si anka no kre adana omu yesa interview na mi wo hobi bi shebi na na ama no ye na me ti ni nyina bi o kan say me sorry excuse me yire tia on fan chame efri say asem ye kokko mu asem ye dem asem e kanya asem anka me ka e wa bontere mo me de ka asem bi sisi ameti ha me yire oba me ntimi fa me be man hye ne ho biem kire say makola watemi nchen atoto me ne me yire ntem say me ji wa court Ghana for mu tie me brother Sammy ne ho be na ye ya kasi kafu okro ma brother Sammy oka ho Ghana for mo kasa ya nipa na asam branche na ma na yire se chinchina awade na ngu asofofo ho ba asam anwumtofo ho ba asam awade kakre ye na mu nyina mu de manu ahyem Ghana for mo kasa ne so wan fam bank ye nke bi o sister asam no se wonni mu ko etimi twa bi de ya danse asam no kan wan fa ni na asam no beto odwo sad was the car some fire no nyamiam no kurani me se na me TV ho me hwe bi na se o kan ya ko si say oba no na wo de kra sa ya kan ho enya no kra na se wo si ne re nyamie na wo de no hospital ye twa fi ho enti wo ka se mu de fa oba yia ho a oni hu ya no ka se wo ja wa de kra hwan ne be wa oba ontimi hu me kan say e hori ba mu a entwa ye na emom no enya bufo kra ne ba kra na emom no said ye asam ni si e kan fa bae no o kan ya to the sense ne yire yare no de call hospital no nya topic de no nya doctor okwa yiye funaguo akotwetwa awode afiri mu na so Ghana on be polish no ahye kabane slate na fata oba no sa we nya issue Ghana for nya issue o brother Sammy wan na ego nya issue simple because enyo on the first person na wale ego yenhwe ne yere na danfo so wo nam nchen oba no nkasa ye so wetimi ne na danfo edi nkoma mo no abegyina mu ekwa mo oba no hodom kakra no oba ne yade se woni na danfo di san komo wi oba na obetra social media no kasa bebre na ade betu TV so no saka misha no wana ka misha sa sister no wana one sham ye from me big mama big mama sa oba mo fa me to social media no wo me sawa ba no se me hunu one me bisa se woni ahya de kawane bi wo kunu awale se oba no se wodo no kro so ota no kro no mpomfa ne kro ma abonti o wona wano so te se media yi no betra social media na gbagba na ya dan ana ya dan
eti sa oba me ne nya adwen wa anya ne ye se oba no si wo pani kro so pani kro omra me kasa ma Ghana fo ntie na de na danfo ne ye de ye nsom se wo create na obeka sa ne yire na soma na obi anim sa wo na wo ni obi me so mi ni obi enya no kre mami ase na obeka no fa futo ma embebu no mo hwen aware mu nsem ya fatu wo mo fo na ye mfensi aware mu nsem mo nhye da mfrem mo studio ho na mmeka ma Ghana fo ntibi ena akwafiri kwa mu na waleti ma mu no ene na amafo na aba no emema na ebihwe to ebihwe kala ebihwe tenten ebihwe hips ebi so hwa no fo mama min kama se dwon ha fo mama hwehwe animu ya ka se makasa mankasa enti obi a hia obi a wase mawa no obi a hia obi a wase mawa no ye nwale sa o ye sisu ano wo maame no papa ba ko bisa abusua wo komu no ye be busa abusua na se ene dia na amafo mo na ma fa kamera nto so na menya nkire wo mo si ebu ye pani won bu mo pasa anu ma hia difo eti wo nam na abubu panso a obe hia difo eti akofiri kwamu na wale temam no eti na amafo no da bia ma wale ne begu da bia ebegu kire se mo pre Ghana for ma ba ne mranto no wo mo pre eya me big mama na me kasai me se Ghana for ma ba ne mranto mo pre papa yo big mama ye beda wase e wuza for asem wakawie wakesi eti ma yento program mtudwa yo yeti chame fa shows kakra bi kan Ghana for ye friend me big mama MC big mama me trasini me sign MC ma a year wed engagement. It is all here me chira kwan a me telephone number is 0248 663315 0248 663315. Thank you very much. Bye bye. Thank you too. It was a for big mama wakasasi. Yeah, try come on so. Na mama me wakwa ba de batuma GH. Meje muso. Ibi abakode. Ya me adom. Ya de radio ase. Na brother Sammy say wode na wawe ensem se ne koba ye ne de akosie ni ade betudwa e wo TV so no. Ohonum kakra no hu ne sen. Oh, me hu ne se wa anya ade. E wo kwa aware mu asem de yemfa nkoto abonten sa. E na ono so wagidin. Te ni kwan se na ode ba abonten sa. Na se wagidin so de e de ara ye se wo ma miewu na so ada. Ye bon e be den ye bete ne kan nti asem na sie wie na e de be pia wo so asa gidin e de be pia se ne wono ade tudwa na se kosi ho a o se ne e den a anka ye beti na sie awie edinka enyi din bebre se ne e beto abonten to no aton no anu aton ne ho na ni yiri na sem no a wo kan ye wie no ni yiri adan fo so abonten abekire mu se oba no agyan kunu de dada 4 months ago ate se wode nsakra kuma busu anyame aye na doma enchene nsa beto obi so a no so sabara efoforo o sa ka se sa ntade e otoma ni kunu sa nsem ni aye nsem anka edi nko awarefo ne di enkomo na oba ya danfo de ababonte okon honum kakra so oba no so no ni adanfo ne di nkomo a o ya de ono so anya de so de na ware mu nsem akoto adanfo anim ama ono so de ababonte nti ono so anya de kra na ma me se na nsem yi koyi hu se bi de abonte na se ni abeda bontin de menye sure se bi abebam wo kranka obepre mempene mi se wagu mani asi wo so ni se wagu ni yire ni ai we agu ni ho ani asi we so agu ni ho ani asi ntie ne mienu na case die obi ankoda ba bi oda ebi mu ka say yaudie e ka ho bi ntina brother Sammy dey too just because say na wo kire mu no se no se se ne yire na esi aka se o ye okot no enti ono so ne nkoda ma bibi ma na waka se ode na koye okot nti one ne na nti yaudie no de ai na say yaudie de nkaso bo bi eni echiwo bi di ya no de ke odi bi di ankaso ezengo no so ka sa na waka awie so ba no so na danfo ni kwa so be ka sa nti so bi ya nti na je so ba no wa plan dada oba warefo na plan dada ade no wa plan nti nkonye one na danfo ma bontin me ka na sem sa nti o matena ase akeka o mo nsem dada brother Sammy kura onim to ono so ya odi enti na ono so be ka asa na se meto wasi ya oba no kura afa no ho adwen ni adanfo na susu ho kura afa no ho adwen na nka ontimi ma bonten meka se wo nka wa ware mu asem kire wa adanfo a ontimi meka
nti esa Mama, tina semi akwa de fefutuma yenu no na afi no mo we hu ade awade bi. wo yo ba na wan ware am for ore mu nsem ankoto wadamfo anim anamfa meto abonten bibi ni a fra abusua wo koje ni fi abusua ho fra abusua na fato wo anim ombesiesie eni kwa so ho ka che wadamfo beti ma se no ono abehye ho enye sa nso oni bi nso opese o se no na ne yepe. Hey, ese go ba we okay ni obetumi ape brother Samina. Ene omo like. Samu ni fie busafo ese ma me so ache na adwe. Futo no de ka ho no se ye ma wa na afa bi ewo mu na ebusafo ye tonk mo no so. Brother Sammy bo che se one ne yiri ntemu asem ode abeto dwa no hu ne sen. De me wona ne se wo mu miani ni na afum. Bibi se brother Sammy ode ne yiri asem abeto dwa aba bonten. Tire mu de ekoso one ne yiri ntem. Hu ne sen. Wo mu miani ni na afum che se awore asem de wuntumi fa me abonten emba kan se nti wo munya abotre ne nsesi wo ma wale ne nso. Na yen hwe se bema bibi se ekoso ofie na wa ba bonten eye betu dwa se me yiri ntem se ne ekoso. Ohonum kakra no bema no se wo kasa asem no die na betima ka fon. Me de ne me hu an se e bia na yawudie bi wo bema no mu eni ntim ko sa de won yeye na wotia ebe ye wo ya nti eno an se oba no nso benya ho abotre no ntie ne bema na kan ba ne ntie ti abonte eso asam nti yawudie na ma ode kan sa ode ye bibi sa nti misra bema me ene oba ni na omunya abotre. Ebi mu ka se bema no opedinje wagini din so osaje no homena opese obi ante nka enti no sheda edisa asem ni tuja ono mo kasa ni adwen minjinji se yesa minjinji se edin opese ojinti me de na me hu an se yawudie enti na ma ne kansa ode yesa na oba no so ne nadanfo susu ama nadanfo so aba bontia beyi ni kunu ni nsema no so oba no so hu ne sen oba no na me ka kire na ne se anyankwasam de entume mba wale musa nti onyi nyankwasam mfiri no ntie be ma no kakra maka kire oba no mami dina semi sutu emabawa ne mrante mabawa wo musi awe kwan so for emayi na me ka kire mabawa ne mrante a wo mu asisu ne se sisi a ye wiase na nam na aware de no kwan wa nti mamu ntie na we sese na we sise ya isa no a ebe tumi atete awale no mukura nti mesre mabawa ne emrenti aye tie yen se omu hwe ema omu ndi anipa no achi na ankofa awale mu nsam bebre emma nti me de ka madwen kakra mpesa me kire eno no amenya me nshaw be de was okay, before na yet twank one so. Mami, ye ni abema gospel musician brother Sammy asemi hu ne sen. Ne kwan so anu no se wode pa ponten. O me de mi hu ne sen nye ne kwan so. Ba sa warefo, me de meka po se nko ye Kristoni. Nti Kristoni de nka me hu ne sen nka nye ne kwan so se wode ba ponten because se ye no bibi na se e ba ponten na no we Kristoni so de e ba ponten a me hu ne se entwe yi. Na mami se wunim se brother Sammy so agini din o. Eti wagini din no e den ra asase mbi se ekoso a ebe fa kire pia ponten eti ono ade tudwa ene anu anu nkosi wa se do de tudwa de ankoyi nshemu no de kan ho no ankoyi because our resem de enti se bia entokwa esi a ye de tudwa enti se do de tudwa de ankoyi sa na nka wo yoba na nka de na be ya fon mimi e mi jina se sia de mi yoba ne de anka me nware ni biemu di ntia me nware no because se me edem wasem se na so timi de edu abonten de a mentimi nware o tu ko wo be jane preko meja o ene de meja o preko pe me Canada meja o no because e wasem a ye tena se eka akwa abusuanim ya tena se yaka eno de ne kwan da se edu abonten mo obi ehu ade a che ntuma mu ayi dia e kwan bia ni wo se me nware o me nware o me nware o so aka so onu nshampam oni mi nshampam me nware o yo wagumani mu ase nti me nware to bia wo se mesan eno wo ho no mu a
Me who say me see I can't find me say respect her. Me want e be ko fom. Na oba no nso na danfo a oba bontin kire nsemu si brother Sammy who say oba ni mo na eja no oba ni mo na eja no oho no kakran so oba ni na danfo no di nkomo afa na ware nsema ono so ya ade ana Wanya ade. Awaresem de wo adamfo a na no chese bibia na ne wadamfo be den. Ebe di hu nkomo. Awaresem de different o. Ene ye won adamfo se atena ase ne yakasa ba awaresem de untimi mfa nko adamfo mu nka wasem nko deep enche wadamfo sa. Nse de oba ne so ba abonten be kan mu nsem na se oba ne na adamfo no edi nkomo. Me sa na me hu no. Because oni ni nkomo anko onya hu asem ni mu enko deep emegina bonten ye den enka ntimi me hu ni so ne oba ne di nkomo. ene se wo kan sa de no mu mienu ni afa Mienu nyina obi aye mistake ba me mo mpa dia me nware obi mu. Yes. Mami ene awari abanko fo wari pa fefuto efa akunya nso de mo bia. Me afutuo awe de be ma ye nuan mo ma ne se awari ne kwan wa. Ena awari enye efekubo. O wari ehu se ukunu ena wawari no. Se ne etie bia be ma na asem na be den. Wo betie. Enye bibia na ade bekọ na nanfo na mikru sise na mikru sise na mikru sise ena mema no nso ya mu keep mu nsem kakra ma we mu nsem kakra bibia ni ehu wadamfo na meyire ena say o kana no so bekọ bo na yire amane ensem no na setra na etre na yire na yire so ebekọ bo obi am na ntina asem na te crazy na atre ntia ya mu ma yen keep yensem e kakra me metu de mini kunu ba se nyame ya aduma wari a e se enye te se kane no yes ba me ma wari ensem na me mfa nto abonten de ba enye te se kane no ntia ya uma yen kipu yensem ya wari emu nsem kakra Mami ye beda wase